Oh, a year Kumase last month. Let me do Kumase, ne Kumase bon. Now, no, Nanim no, I had to say you go a ballano, and in the 2 fans when Tino was Kumase bon. There's a been previous. So what's not dencham the cheap? No one would transfer. Now, Cousin Swinaja, and can't read dencham and who can you. Big Akwes, you. Obamuni, you. Yes, abofra when I saw Omani Mame Nana, you know, Bentua and Panituda, and I area simu, say Asrewa, Esima Junkusuma, Neto, a pie, Urugo Committee, Yasia, Yediasu throw, any doubt quite. A fan Samoa, Big Akwes, Equator Modesty, Ewa Kafa, Asantehene, no, a big crater, say, or the Asantehene, Yura, or Pimsopia, Honquaso, or the other name, educated form, and some of what Modesty, Ekayano. Nana Akua bedi Aboa Santo on Big Akwes abe class hard one na enya simkuma ensem pa de wakeka bi pa atoto bi e de amana Big Akwes in this very moment ensem a Aboa Santo ko do for Nana Akua bedi abeka as counter defense to ensem Big Akwes abeka fa Asantehene ayi Penyah block media let's was say dey mo over like video no other room over subscribe button so na be click the notification icon for latest updates na be kire wa adwen dia mama e wo comment section so baswa na chi video mo for so enya bi ahye eto system no so a come as Obia pese or trendy, Obia pese or go viral. Is a Macron be Asantehene tem. And I don't understand. Obe Obi eja the crew na Odi Kumase for them, and a Kumase for there, and a Kumase for there, and a Kumase for there, and Asante for there, Asante for there. Just say, is there the Omaka Bessie said, Asante for any Ghana bones and for them Pegana ye. Asante for them Pegana ye. Asante for them Pegana ye, Ono Muchini Ghana. Now on this issue, no. Big Akwes, Equator Modest TV, ho, and all the Asantehene, according to Sebi, a Jana who out of the Ufri Accra Ebe Kumasia. Kumasi the smell. Oh, a year Kumase last month. Let me do Kumase, ne Kumase bon. Last month to do Kumasi, a year Kumase, a bon can. Oh, no question, me say Kumase Akwes a public toilet. Why? Say, what a public toilet ya no. Pampine or honum. Wo, onti. Name do free. I want to buy now about toilet problems or public toilet, no. And I will do toilet and so one pampai. Kumase bon, honum bon cry. Me do just so a demi room where do take no, and a pampai bo family so. Oh, Ramu Hunsekai, pampai, again, Abasa. Signing here and say, a jum for man or more Kumase. Okay, say, Obi on a store, Nesso no Diane, a Nese udina debika ninya o chene politin magin o du kejeti akwa no ho no ja obu o hot ne store enkrofo to ade ni yemye ne ya opeso ja ne nan o de politin bag black e de se eye pan mu a na o ja ne na agum wi an o chekere o fi store honum e ko fi ro du kwa mu an ato atwene ti ka fa so na pai na aye ka akwa nu enti Kumasi ye dey ti Kumasi bon pa ti we ma Kumasi the smell. I want to say you a reform any holiday or a capital man Omudija Kumasi no. Big Akwes, I can't have you room. I must not Big Akwes I can. I'm on for just there be what we are running mutia or the other educate for me. They won't mean can same way simple enough for who is there be what we are running mutia. Now on this issue no, I know about could do for Yasantua. Nana Akua bedi any Big Akwes abe clash in a way a fire for fire. And so sure, because you ordinary no abe Big Akwes papa. Sabia some that did bear my sorry. As some that did bear my son, any pass on Fonqua. Any perform never been a hano. Sanity. Yanyantia, sir, Sinitrini be Big Akwes. What can't Simbia no questimony? A near nine. What to be? Oh, Mahunubi. And a quana mada. But I may dance at the Americans and Madame, baby crown our transana masole. Aye. Yana. Me dwendwena Asantehene Ghana ma ho na wotwe ai enti me che se da yeso no mu nsem nyina no ye boa de siesie Ghana ne Asante enti me ya me da nya se me da ni kum me ya na me mfama so ntie nsem hu no ai me mfama so ntie nsem no enti me pie no na ache enti na me ka asem na de be ma sole enti ya na ma da na me sole ya ene ya na me tie akire nsem. Big Akwes is Kumasi bon a bon part is a public toilet. Now Big Akwes no way why. O chasing. That's a Big Akwes di Onyobia. If say me hwe wo mo agidin omo ko omo nim
na omunye nimwonyam wo siniye no mu dia Big Akwes dey so on kan ho o da bi dey on kan ho Big Akwes ya ka o ma o mu nimu de ba siniye mu ye nyese bia okoe wanyeska wo sininim na emom ne nsama na o kanyansa na wo memu duro akwankyera o maaye afutu sama ye fa na sam so nyaaye nyansa de ayesua sa Big Akwes on kan ho David on kan ho ada small kan yin ntia enya no ntia me on kan because me nima de bia ye onipa bi wo asiniyifo no mu a wo mo de ate se ye kɔ no mu kɔ obie edin na na o mo pɛ what you say yes ye wo siniyi ni a enya ni sika awanya nanso oboae ema obi e de nasam ye afutuo enne wo de bobra ye wo siniyi ni bi nso a onso ma obi ne je nasam bi okan na komato ndem ene ye wo siniyi ni bi so a onso obi ahwe no so bo ne bra yie what you say na sansa ma mekekan ne ye nyanyansa ne afutuo ene abodwekere ene akomatoye mo ewo anyansafo a yi sini ne wo na sa Big Akwes on de no nkan ho on de nkan ho David na sem no te wo ho ye wo se on de se woni munyansa na sa Big Akwes woni munyansa na da na abon sa Big Akwes woni munyansa David asem ne minim se no na mekan no a wo te wasi kumase bon na onu nanim no ayete se de egu obola no enu na etu fa no so nti na wasi kumase bon no na sa be mpraduasa sa wotena danchem nachi no wadi wotwa nsuo na akwesi nsuo na ja enka nkire danchem se ne ho kankan yo Big Akwes yehu wo ba mu ni yehu ena awo mu su yehu wo ena gu ye no su yehu wo woti ase na wo Big Akwes kura ne se wo ye de wo bemben zu kura wa hwa nkola no be ka che de hwe zu ne se emo ne bi na apie ne chimpanzee ne bi apie na wo be ka che asante se kumasefo ma edwemfo ma omo na ekumasi finde kumasi bon te se public toilet na wo free eya na da bia meka na be se jimifo onim so ono kwa na ajimi o eti so hu se obi a wono ajimi sin no wo ho a wono osoma no obi ti asa na meka no obi a wajimi no ono onim so ono kwa na ajimi enti so ko hu se se obi ajimi sin no a ati ase se me kwa mi to obi ajimi sin me a no afo ono ayakwa enti wo na bra bia be soma wo ati asa wo no jimifo no wa ma wo nua jimifo amwa ya akwa wo ne nsem because no anim se ono na chi no obi ajimi to oba hu se obi ajimi no so obi na soma wa ono wajimi wakote wo ne wayi hu adi ati asa wa ma wo ye jimifo achi jimifo so ati ase enti wo ye jimifo ma akwa jimifo enti wo ye jimifo ketoa de osoma wo ne ye jimifo pani enti emma wo bi enhyew anasa ma baabi a wakodu bi enhyew emma wo nkanse hu na sa Big Akwes o mfiri kumase kra na se kumase na wote a so obusua fo ha na wo wusi kumase aye finu me na mkoye kumase finu na sa wane koye kumase finu enya ha me yenu kabo ma na yapem so ate ase enti obi aye ni finu na kro fie fo so mo ye kumase den enti Big Akwes se kumase fo ma asore wo so no mo se asama waka kire omo no wate ase wo mo nti wase no mo ye obi bia woni se benya sole kansam ena meka je se oni munyansa anka wo fo sa be kam ya momo obi so petrone na nya trend no pe ejimi no wajimi efisi ase se benyansa fo wati ase okasa yet ne kwase ya no enti wono ojimi fo no a oye oyo no ono ne ho ni so ye nyansani enti okasa ya ne ate de ojimi fo ketwa no wo de wo ye jimi fo bubro so wat ne pesa mche no na akaka se kumase bon ena wan ne betumi de ne nsasi ni bo se ni kurom ana ne mantam efini ho nkana kura wa yan nkana no a ehwo na ne ma wo ko hwe nkana yani mo nkana nkani beka se jemme achose me yega yetete me wo nkana edika ka ga ile jemme wa de nche ya se nkana minimum nkana pa nkasa it is a Big Akwes na akwa nkana da be wo Big Akwes ko nkana da be oso okoye na wo ba no ya bi da bo ko nkana da be wo da be na akwatra nkana Big Akwes da be na akwatra nkana oti ase nanu ya na akwa sini ya na zo mi blemu director ofa no odim ofa ni sini ye no mu na ka Big Akwes de se ne ke pe no ka se bre ka ehini bi hunu sankenka ayi fanza chimpanzee ni ade ka bre ko ti nu yanko mu ohuri dwam sa Big Akwes de senka enti wokwashira wonshira ne director odini ko sini ye ni mu aye na me nipa bi we hwane ni no
nipa nketenkete bi ehu no ye ka omo mabobra wusini yem omo kanya nsasem wusini o de so medical case on ka ho eso kwagina bebi kwa kase wudri kumase na kumase bon nanim no ayese bola nanim no ayese bola ne na etufa no so nanim no anya fe no na yenya dua bi amna bebu abo yese kwa abofre na wo Big Akwes kra nkenka bi ana meka chese kumase na wo se bon no what you say etitru ne ba eji sa wo te kwankwa hwepa bi wo te ba bi na ase kumase bon wa eye wo se no hwini na etufa so menim so kumase ni menyini wonim say ye wankrofo bi wo no ma omo nana meka chese se kusie so obeda ne ahwe ani duatua no to obi wo no ma ye be wo omo ane de omo toto omo fie wura omo ni namu anu omo wurawura mu ada ahenie ye hu sabe kotokwa ne watena se ye wankrofo bi wo no mutumi wura ahenie ni so omo ka ho bi eso omo ka ho eduana na ba na mi hu duakro eti obi wo no ma ne ye be wo no ha odi Akwesi Asa aro de an we na ada minim na ada so obi so ada ebi ma wo watoto asantefo bebre ena na aye de obusu aduane na kire ohima wo free se nka obi a bi a watena kumase pen ana abronu bi a watena ho pen nka ye nkonsa meka ho asebone pane enwo pane eno na meka je se wanim nyansa setina meka na waza wa wanim nyansa wo ma mehwe so de onim nyansa si wanim nyansa enti wo beka ne abaje so na wa de enim kumase sabi etitirim enyansafo eno meka ze hwe asante ne de da bia meka ho onyansani bie ni ho de onwunu mu bie ni ho de nani atie bie ni ho nim nyansa bie ni ho de oda wo da sumie so no odwene ko atie bie ni ho beka se tie kumase anasa Ghana oh yeah kumase anasa Ghana oti ase ena meka je se ye wagimifo enti wo mo sole ntam ebe kasa so ati ase na nya ni wo mo so na nyansafo ni tie wo mo omo di omo ye dede na enso ye nte enyansafo adwene ebie ama enyansafo enumasem enyansafo adwene anase wo maso no ebie ama enyansafo enumasem so ati ase enti nkwasiafo ne agimifo akasa enyansafo ntie o debi ah na wo wasimira fita na obi aye di akado asi na akofa konum debi enyansafo ntie onima minim san kankran de eni kumase ni asem saa ho no okoka no sasa esa weni misa wa kwatena bebe no aka na so so ye kumase nia nyansani a wotie sa asam no bebu a wo se na obi a wo se free kumase nyansani pa sa na meka no nyansani asa na meka nya de wagime de oba support no na de onim nyansa de sabi wonya Asantehene kro obetuma ka se na obi a wo sabi brothers aso free kumase ana wo kan sem sei eno na be mani pa na hu se wotiri ni fie se de nananam ka no o se wotiri ni fie enti yes wo no wa enti yes wa pono no enti yes wa ne ho ate no na sabi kumase sabi os no wa ye hwan ana sabi Big Akwes die o de onye obi ama wo onye obi ama ye na wo ye obi ma wo sabi wo ye obi ma na Big Akwes aba fie so obe wala oba ntika aba hwena nim do baba ama na wale na o say nesi aboa ne takra na man ye fe ne mpani sa takra boni de se fanyam kwatrakwa ayi asem a waka na ye wachi ana wo gina Asantehene da bi o me anka sa onye nipa bi a me ana me ka sa onye nipa bi a wo ye bi tete no ma e do sa akwa we nti a de se sabe obi a ho bon na wo sa atetagumu so aso opese wo ye popular aso popular o mo be popular we sini o mo popular wi o mo ye popular o mo be ye popular we sini no o mo popular wi o mo ni sika kwa ma popular wi so ati ase enye sika nko a ene bete dimbo ni dingie sika na ka ho anaboa esabe ebia me ka se obi so a onimu nyansa no onye sika kora enye fe obi a onye de onimu nyansa no onye sika kora mfata no eye danya obeka de bia mo mani sika no watechima amu so wajimi aso wajimi sa jimi ne de tie o ehhehye te se mpompo efrase a na ho ye wo ya wo be hu ana ho hye ebi kwa aso wo ya kese eti ho na no ni betua wa na ye hyanshanshan ona ne se mpompo fe na de dinkuto ta so sana jimi tie tu ne nipa na ma ya no adwo yo se wo ye nyansani o dabi asem si na enra nyansafo asem si ya wu nyansani da because edin so be hu nyansani asem si na no ka so de baba bonten ne ma so wajimi ana so nyansanti Big Akwes ke munya na sinitwafo na na bia ye free bibi content unyini se we de bia na o de create bibi na mo afa no person ara no wanka se na busu apani fie bon ara no wanka se na busu fie bon ana wanka se ne de mo bon ana wonu akra wanka se ne ho bon wonu waka wi ohu ana ho hwe danya sini ya ka wo Big Akwes ka wo hefa ka wo ka sabre ka se wo mu atwa be kwatetia
na nka aso su hinai na ka pa na ehure oh yeah ka di nkna me be se du yade ya yanom asem ni fie nom ubekọ bi akobinom ene nto wadanom ko mudi wachi na ka de nnamram na che na ka wo chenkrante na nka beba na nka pian ni wadi ni sade mrase am so ko hira won hira nipa ofa na yekoya audition ni nipa ofa no na ka Big Akwes de sa bengu ohiri ofiri wonyina nkomu a nka wasi odum nkomu nka wasi nyamedua nkomu wadane chimpanzee otu ese kwakuo cha no wacha no ase ono wacha kwakuo wacha nzi wati TV so na kwakuo so cha no wazo cha si wedi arusi wonu nkomu na Big Akwes na abedi di kumasi dwomfo ma atam ko hwe dwomfo ma ye bobra de hwe emema ko hwe kumasi dwomfo ma ye bobra de si adan ko hwe kumasi dwomfo ma agwamade a omoye omunnim nyansa wo na sori amachi da suom omakwakoton niema said ye be ya Asantehene Ghana be koso fi so bi firi nkran ba na obeto duane de obekodwom saa na kumasi ni su firi kumasi no kwa nkran obekodwom akoto duane de eye dan na me ko didi nkran afo atem said mitri ni fie ada san ko be kwa nkran mi hu san nkran ba bia ye fi na so wo se mu se na no nipa na ya ba wiase no ahunidi aboa said ye dwonso ba akoko tanka se ja na adwuma ya na ahunidi atutwae eti ne wo bia tena ba bia no wo se ho eti ne ba bia se eti se Big Akwes se enkran ya wote na wodwane akota da wo se wode wo ko hinta efi ni ba bia Big Akwes person odini se simu se nkran wona ma ya ohunu fi na chese kumase enwira ni sa entoma kumase ni wodi atam na mpesa be kacha Big Akwes se so twa katra matoria na anwene bia o na fidie ehwan a ekoni nchi na me de menyi ni se Big Akwes obehwan no aba ni nchi minim so baba fa na busuafo nyina do makọ sɛ de kumase bon no ebi ana yare bon yesi na busuafo awu o ka no so no ɔno kwa de dwane kɔ nkran wa nkae sɛ wagye na busuafo ha obefo ma kɔ nkran ti Big Akwes de mo ma yɛ nkasa wɔ no ho mo ma yɛ nkasa wɔ no na Big Akwes de onyobia medikia bisa wo pen sɛ aya na sɛ de wo sika sɛ no mema gyina wachi ntina aya wani mo wudwe ɛda no ka sɛ o yɛ ɔbaate a awia bɔ mu sɛ me yɛ fra me ebra so hema na akua de bi nkonsa obaate awia bɔ me mu awo tina kan sɛ mo awo da binya ne sa me ka no korɛ sabe yɛ tete me yɛ nyansani me dasumie so me pirikɔ bonkuma me dasumie so me kɔ ni fa me dasumie so enti me sumie ne me yɛ nyina mama dwene ma me de kan nyansasɛm so what ase enti me hu ayi na me hu ayi so kra me fa hu me hu because me kan nyansa woni sa sofo gina ba bi ne wo preach a obo akwara no ho yene he aya sempa na wo kanintia etu ka sempa wo be yehi me se Ghana fo de wo ba nkwase adawuro mutu betie wo nyansa dawuro bi akoda eti me de me se me hu ahi na so me hu ahi ma agimifo adwodwantwiefo wo ti ase na me enipa pemasem no mo pemasem no eye nyansafo ana me masampe na e calling se wo pemasem ayo frɛ se nyame anka akoma me ntimi pemasem da ebre Big Akwes abeka sɛ adwomfo ma akɔbrɛ wo dwom a no mdi sika na bɛyɛ ahwiane amu kunu no mu no so twa wo mo pa na sɛ jimi no wajimi na ya no no ma so ono kra me yesho so oyire no oyira ntia o ma ne yira kɔma na aba oyira kɔma na wo so oyɛ dwetire na so oba no oda kumasi ni benyansani a wodi dwa medwa koso yedi sabin makokra no ton wasi abrosai omo kwatna dwom mawi anhwe omo se kokonte ko omo tina dwom nye sika de ye japade sabe kanana ya nananom kokoo ne yedi si adan Ashtown krofrom ofori krom bantema adan akese nyina eye kokoo enti mekato Asante ni tenta Asante ya kanea ono ne kwan no wode hanhwe mu ntam enti wampoli Asante ya kanea odi hwe na kwa mu ntam enti wampoli na de oni kanea no wona da bi ohwe ase efisa na kwa mu yesu wate ase wani abie na se kura kanea beda no wate ahwe na so wani afura na so nsan kita kanea na chese from pen to fire eni ntino se me ya Asantehene ba ana Asantehene ba ho na ne ku ne de dakete so no ne mo fa adwene wo se me wura obesima me pesa me tonton bibi bible se nse nya dwuma kwa keni kwa se nkedidie eni ntimi me wura me pesa me ya Asantehene ba ne di dwedie ne tete me ne dwa me ni budie die she me dwetire be ma nyansa ne ya Asantehene tse a be ira kanyansa se be hye ne ni munyam fi se da me ne ebie kura no oba no be hye no ni munyam me ebi aka enti wo hye ne ira ni munyam e odwetire enti oba no ni mu se afin wo so no abi ne de no anadwene enti Asantehene be ni mu se asante be ma ben konofo sante me ma wo mo akono obi anya bi anware na se body security so ka se bom tiri so so ati ase wonya bi ware na se wo mfiri a wo mfiri akora wo de ji wo din bi kure ya Asantehene
and a plus. It is a new crash in the jar. That's what what's in a dream. Nebi kwa ni kuna dwuma sei enye da bia na mekura ko dwuma ye be ma so kwotna so ne da bia na etode ebi okura to ba akopɛ bi kwa na ice cream ketwam na akwa da na de atode de be froka ko fie kwa na ho ye de ma no ba na ka hu se da bi eno be ma no koye no se bo onye sika ma fie enti ye pe be hunti ne kyekere bo me kuna hye mdwete ne se eno wanya sika ma me na so ba na me koye be koye atododo nyadwa mu ya edi enti na o se me ko gina me kun se me se nya sika na da me ni bi fo sei ti wo de bi no anya bone enti me de bi no ma me kun di anya bone to free say Big Akwes wa hyeda. Oh, na make us when you nyansa na make di kaka sese we oba fie so oba wale oba na so odo oba ma no tie de o kan wo se asantefo ma nya sika de no aduane ma memedi wanya sika hwe ne mpana dwete ntin wo kasa wo na asantefo ma nyansafo no anwonafo ma nyansafo no achemfo ma nyansafo no enkrafo ma nyansafo no ezimafo ma nyansafo no emfantefo ma nyansafo no esimu ma nyansafo no ebunufo ma nyansafo no sehwifo ma nyansafo no Probofo ni adafo memenya safo ni yesika wo mo hwe magetire Pia aja asantefo nko anu ntini memenya safo wo ga na wo nya asantefo nko ano wo mo nya sika wo mo hwe ma ni dwetire enti so ba no se ni kokko fam a no anso di ni fire dai ama no so enti sa wo kuna dwuma sei na so wa hye odwetire no ba no no aduane mani ku di a onye abone enti adimi fo ngwa ma jimi fo ngwa le beka sa ankwase asembo edam di kan na e ma mo ga na munti ai se Big Akwes safe no wa ba na so ba munti o se e ma ni nya sika omo de no aduane ma meme esa ma akọ anya dai wa mu omo eti sa ba ma we ya kwakwa ne kan dwebom si ene ne tena fa akwa ware dabi Big Akwes ni obi o se so no so nyansa no wanim na Bible say nimdi a me ma ni nimntie no na nimdi a Big Akwes onninti no eni ti no wa keka nkwase asem ya sabe mpradu asa menye ni se kuma se bon no obetuni na si kuma se da because oba kuma se bia mu dia ene no abɔ ne hudua cause ya na da bia meka no Mrs. Sumi say nsuo eti se kuma se bon wa wo kaseti nsuo ni aboso ma wa nyina enti bi dia Big Akwes me dia wa nka ma me wo si kuma se fo ma adwadifo mi Sumi di dwa minimum ma wo modwo mo di dwa eti so wa kaseti kuma se a ene na wa kaseti ya nyina na Big Akwes so nya obi mi si me nya dua bia me na bebu abɔ me se kwa abɔ frɛ Big Akwes ye dua nka me mfro ne da so when in semwa na Akua bedi oba ya santoa awa babo so ejina Asantema yachi also on twim obi a se uni wo ya wa adwen se oni Asante kan no be kom tokwade na prepare no no o peja ba o ba be wo so so adwen ma me e wo comment section I Penyah Block Media Akra